Yo, yes, His Excellency John Ejekunkufo. Yes, Lord. Yes, His Excellency Nanado. Yes, my Lord. What is going on? Yes. I love Kufo, but he told me something and I don't want to understand him. I am your master. I am before you. I tell you something to do and you don't want to do. That's Munyabutre. Mystery TV. In the name of Jesus. Radiani, Sasia, Yakoya and Pabo, Fia and Nopana, Julian Amendai. Na nyama bi amate mehu na ese me di ho da se me nkwa so me ntumi nche na yekohwe no na no neba the concerning the new patriotic party then ede nkasankasa na nyama sanya His Excellency John Ejekunkufo bebo amane se nyama bi koso na menimyenti a ompai na na akufado asem no chechire mo na ne Findra ne sanka womra na ye bibia bat nyankopo adom ceasefire ajobreo NPP ceasefire ajobreo. Why ceasefire between John Ejekunkufo and Nana Addo Dankwa ajobreo. Obia fa ni tuo nkoto baby a tuo twere na ebufu fa nkoto baby ebufu wo na sese no ya be ye pensem ye ko wie wo spiritual court na ya ko hu the source and the cause of the phenomenon that is going on in the new patriotic party between His Excellency the former president of the Republic of Ghana John Ejekunkufo and the former president of the Republic of Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. NPP ceasefire for the battle has ended. NPP ceasefire for the battle has ended. NPP ajubreo, where you obrekunam any breaking news. Breaking news to the NPP and the people of Ghana. NPP, breaking news, Obrekunam Ajobreo. NPP, ceasefire for the battle has ended for now. NPP, ceasefire for the battle has ended for now. NPP, ceasefire for the battle has ended for now. Until further notice. Denti yakojen kratoaba. Amen. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso. Wolala. Odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen. Yare be na ye kwankwa odi chenchecheche a wonya anu aduro. Ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama. Eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase. Se sunsum ya rebia aye okwanko. Dr. Edikre Wowo. Ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi krem. Eye power. Eye oja. Eye prophetic. The famous agent D.
Me tell we say mystery of mysteries. Our mystery TV so. Debia with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so. Nyamishra say we mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyamishra. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in the actress. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now. On Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call you me Lord, the Lord? You do not do what I say. Refer. Yo, anyone at the radiation, me but you call a friend to call a friend. Fraunia, share. Moon share. Ring it, subscribe, so that you may hear more information, more mysteries about the current situations and the interim statement of the Republic of Ghana and whatsoever is going on in the land and the Republic of Ghana concerning the NPP. It was the NPP ceasefire Ajubreo, for the battle has ended for now. Why? Yes, Anka Nanado Dankwa any John Ejekunkufor Wombeba near trans as it is written, come, let us reason together. Isaiah 1 verse 18, 19. Now, Yebewura spiritual court, you know, according to Kotrut Koga Raj, that is commission on the rights of the kingdom of God and his righteousness and administrative justice. Hona Yekopui, me say, according to the court of justice, which is called Kotrut Koga Raj, commission on the rights of the kingdom of God and his righteousness and administrative justice. A ceasefire between Nanado and John Ejekunkufor, NPP ceasefire for the battle has ended for now. Erade de Nensa Atusu, Enteno Muamwechi, and Naya and grassroots Amuya Kitekete, Obianyedi, Muyedi, Fraunia, say, Sunday, Gaho, Fraunia, say, MPP Tokwano, the battle has ended for now because Koturot Kogaraj, Nenesa, Nenai Etia 7, so that is commission on the rights of the kingdom of God and his righteousness and administrative justice. What the Abosu, bah, said the war, the wrestling, the fighting between Nanado and J824 has ended for now. Amen. Antino, yes, His Excellency John Ejekunkufor. Yes, Lord. Yes, His Excellency Nanado. Yes, my Lord. What is going on? Yes. I love Kufuor, but he told me something and I don't want to understand him. I am your master. I am before you. I tell you something to do and you don't want to do. That's Munyamutre. Everybody, you be remwa. Ye na ye wo ade ne mu. Ene ye yusu, ene ye wo. Nanado, be remu bi. Unya betra be ngwane so a, ese ne ye nom, unum bi. Ne ye di, udi. Ne ye hye, uhye. Eku aye wom, ne ye dom fa hu remu. Maybe ene bi say Awurade me pese me hu Nanado bobre. Ene ba say ye pase Nanado Anton Nekra amma obunsam. Amfa Nekra ankose tumi bi ase. No yes onu a be pa ne kwan. Onu a be bo ne bra. Onu a be bo ne Nyankopon. Na odiesi National Cathedral no onu ade ai na de bate kuo bi ade onko join. Onfa ne hu nkose kuo bi ase. Onko no mu bribi nko di bribi nko se bribi nko join ni bribi a. One say no tell me pe wase. Anti kuo na Nanado amfa ne ho anhyem no antie ni Akufo ka so panyim biara empanfo biara onya betra bengwa ne so a
ɛsɛ kuo no mfa ho nhyɛm nea wɔnom onum bi nea wodi udi bi nea wɔhyɛ uhyɛ bi ɛnti sesei no dɛn nti na Nanado wɔmfa ho ho anhyɛm medeɛ bɛsom Awurade wode wobɛsom Awurade sɛn wobɛyɛ president a wontumi nka sɛ wobɛsom Awurade o wɔn sɛ nea wokae sɛ wobɛyɛ nyina woantumi anyɛ. This is the question na J Kufo obisa Nana brabe no bi brabe join brabe hyɛ kuo no mu bi na bɛka yɛn ho na fa oti wuram uso fa oti wuram de wachi na bɛda hɔ yɛbɛbɔ wachi saa wɔn sɛ boss a sɛ nyina woantumi anyɛ wɔn sɛ na ɔka nyina ntumi ambɛm ɛnti ɛne ti saa deɛ Nanado wadi yɛn hwambɔ wɔn sɛ nea ɔka nyina woantumi anyɛ ɛnti unjɔ nkuo no deɛ na fi na kɔ onyɛ madamfo bio na kamenkwanka na edu yen tradition no anka eduru so nti eduru so a enne sɛ wo follow wa fa ho be se konum uso unjoin okɔ unjoin bibiara tradition so ɛwɔ NPP mu so a wa be say no ayɛ the different thing afa kwan foforo a oguso yɛ nneɛma a ɛnti saa ɛnti sɛ J Kufo yɛyɛ ndɛn ɔsa sɛ wanya Nanado wanya sɛ na yi ɛsɛ duru so anka ɛsɛ alantramanti na edo ne so ɛsɛ wabeyi eduru so na fio ɛna ode digital digotronic ɛna so nso wabe pai kwan foforo a wofa so wɔn sɛ ɛde ɔhaw ne kasakasa ba ɛnti J Kufo yɛyɛ ndɛn ɛnɛ ceasefire ɔsɛ sɛ de ɔne wabɛ ne deɛ wabɔ ne bra baabi adu no menhwɛ Rollins Club yɛ ya sɔkɔ ɛnti ya ubewie ewie wɔ hɔ ɛnti ne ati biara obiara bewie obiara so bɛkɔ obiara bɛfiri so ontumi ntra hɔ daa ɛnti sɛ ne ɛte saa deɛ anya deɛ wobɛtra hɔ daa deɛ adan na ɛfɛ deɛ sɛ ɛnyɛ baabi a asɛ presidency wo bɛyɛ president na ontumi ntra hɔ daa deɛ na ɔbɔ adeɛ a ɔwɔ hɔ daa no deɛ adan ne yɛhwɛ ne ho akyi kwan na yɛmfa yɛ akwa nkɔhyɛ ne nsa ɔsɛ sɛ ne watwerɛ wo sɛ commit your ways unto the Lord, trust in him and he shall bring it to pass. Fa wakwan sɛ aw Yehowa na fa wo ho to ne so na ɔno na ɔbɛyɛ o na ɔno na ɔbɛyɛ ampa. The battle is of the Lord, but at the end of the matter no, it's no more of the Lord. Ɛnti nea Nanado ɛne J Kufo so mpɛ wasɛm one shekuo no one fa ho ambedwan one fa ho ambedobo unso a tradition in the NPP wa be man yefri ho eduru so sa na eti ene wo hyehyɛ wa be yefri ho afa ugusu ye ni na opɛ na ugusu ye ni sa no wa man akɔfa baabi no wo party no ekɔnfa won se wo so edu won se yeyu enti sa na obia enti se edu mmabu ni so the mmabu no mu na edu muso se J Kufo ɔmɛ ibu amubie mu oni ahode saa na ɔka kyerɛ ɔsɛ oni apɔmude te ma sɛ Awurade ma na apɔmude Awurade ma na apɔmude J Kufo onyame ma na apɔmude ma na ahode mesrɛ ahode mfi mframa na so bɛku ne fa apu ato ehuma ham J Kufo nya ahode bowura no ma na apɔmude nya nkokoro me da wase wɔ Yesu Kristo de no ɛdi Yesu moja no ɛsɛ na nso esan sɛ wɔn fa Kristo sɛ ne kraje nkɔ so bɛso mu baabi ofi ɔde ba ne baabi ɔkɔtrɛntɛ no ano bɛhyɛ no dia ɛno deɛ ɛna asɛm yɛn deɛ iye mra pa iye ma iye na nada nso wankɔdwɔn ɛfɛ nso baabi a ɔnam nso a so ɛyampa sɛ ɔso kɔtɔ ɔbo bi ɔbo no nso na medusa huhum bi na edi akyire menim sɛ ɛyampa o so ɛyampa na ɔyɛ kan na ɛhuhum asɛm we speak spiritual Galatians 6 verse 1. Also, if any man be overtaken in a fault, ye men which are spiritual. So we have the spiritual men of God. We have the spiritual men who do everything in the Lord. As it is written, finally, breathing, be strong in the Lord. And let everybody hear and know that Psalm 82, verse 1 going. It said, God stands in the congregation of the mighty.
And the mebu na do so NPP mu ni wiase fu no e say asori bia odifu bia odifu. We have the congregation of the gods. Ye won sorry bebre wo ho a the congregation of the gods. God stands in the congregation of the mighty. He judges among the gods. So there are so many pastors, prophets, churches are the congregation of the mighty, which are the church of the gods. God is the foundation, the founder. Who is your leader? Who is your pastor? Is your church? Is it controlled by the gods? Is it the church? Your church is the congregation of the mighty? Now, repent and come out from the Babylonian churches. Atro, emebu atro. Mese ya for ho. Nyamoka nyewo wiase na yenim yehu yate ene edi ho adanse. So we have the congregation of the gods. There are so many churches which are not of Christ. But it is a congregation of the mighty, which are the gods. Then sorry baby wa aya abosum sorry. Me say sorry baby wa aya abosum sorry. Psalm 82 kainina. Also the gods, if you will not do any good thing, you will not help the needy, ye may die like men. Onyankopon abo busumu dua. Busum so to me ya papa da. Busum, why you judge unjustly? God tell the gods, the Almighty God tell the gods, why do ye judge unjustly and accept the presence of the wicked? Nipa boni for abusum epenwase. Onipo tato kotoko epepumpo empapemu akayo onibrefo ahoya sankrofo na busum tume humbon epenwase. Woman unclean spirits epenwase so bi oye din onipa boni for. Ni tume nyina ye busum. Wọ́n sọ na abosum na ni je wo mo because abosum no bekunu. Abosum so nim say on to be ye papa. And Awurade aka to ho. Say abosum one ye papa, ye may die like men. Into abosum ya onim say on to be ye papa. And now ba no ho so oni ade papa. Until ono bosum so be wuti so nipa. So there's time for the gods to die. And this is the time. Abosum bewu as it is written. The gods that did not create the heaven and earth shall perish from under the earth, under the sun, and the moon and the heaven. The gods that did not create the heaven and earth shall die, shall perish from under heaven. The gods that did not create the heaven and earth shall die, perish from the earth. Heaven and earth shall pass away. That says the Lord. But my words shall not pass. And he lives forever. Lord of hosts, King of glory, the Holy One of Israel. Can you from the Tibrimu and Sana Daboniedo? And fa apata pramsem and fan two hoof. Onam Israel. Sabri Aye Adumbri. Mrs. Sabri Yadadi Adumbri. Antigina Pete Wo. I will so say him. Yes, way, ye will dofu biarao, odo will see no biao, and a one the moon Israel ye, Ebedin kunim, Yesu ni yadam fopa, message in a pretty woe, and so shayimo, yes, way, ye will dofu biara, hallelujah, odo will see no biao, and a one the moon now. Ubedin kunim Yesu ni madam afopa hallelujah inani wadam afopa Israel saforadi Yesu ni wadam afopa obusu ya fabusu adafo Saudi auman nase oti umwa Yesu any wadam afopa share, subscribe, call a friend to call a friend. Kahu bremu, fahu remu. Me say I know, yes way, enya, epuwe, I know. Beura hainemu, fisumunumu.
Enya, epuwe, I know, enya, epuwe, ogufo, rigu, naba, onyame, refre, nemba. Donasu, ebre, enihobio. Karibo from na tibri masana da bonyedo. Matim makame, nina a vanity of vanities and the striving after weight. It is written, do not conform to the world, but be ye transformed, for the days are evil. And for the mystery of iniquity does already abound. Only he who will let. The days are evil. Come unto me, says the Lord, that ye that are heavy laden, I'll give you rest. You may find rest for your soul. This is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. NPP, ceasefire. Adubreo, Eyebrekunam, for the battle has ended now. The commission on the rise of the kingdom of God and its righteousness and administrative justice, Kotrot Kogaraj, has what? Put down Ordinary SC, the war between Nana Dankwa Akufo-Addo and J.H. Kufuor. NPP Adubreo. Meti Makame, no more. United we stand. Onyame Israel. NDC Funso, Onyame Israel. One year money, Asunyembra, Odobi Akoye. Muso Motu Galamse, Mubere Galamse. Go and ask God to give you directions and how to do. For lack of knowledge, my people are destroyed. For tomorrow, today. Fatu Tim. Also, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated in what? In the heavenly places and in Christ. Not in voodoo and throw legba, mamu atakleto. Amen. Mary, Onyamisha Obiara, Onyamika, Ghana, Asunyemra, Boko, Ovia, Ome Chechremo, Echere, Wakas one sister, Ghana, Dino, one sister, when you flag staff house, when you Jubilee House, Jubilee House, they have to cancel, take it from there. One for flag staff house, and Famra. Now Black Star, when you feel. Now one change the city, no. Now, Sajibu Kwame Nkrumah called Guinea. Ghana is the what? The daughter of who? Ghana, no. Insure Guinea, Neba, and offend Ghana. Actually, a better church. Enter Ghana for Mobile. For every name has a precaution on the subject that you name it. Amen. Bye bye. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyame Bechire Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makroma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a reyem remu awrade ayinu ama wiase se sunsumu ya rebia aye okwanko Dr. Edikre Wowo and the name for Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Intishisha Prophet Dr. Abednego echiri kwanwo in Sanwama Dwejiri Oreku Liberty House. And I said Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Now I said 027-8977-215. In short of 4, Kai, se wo chiri bibi was na semba na bibi kure.